Mechiacha mo baby bi amu bi ano. Me pese na ehwe Kumasi Traditional Council feku no yeto aso. Na na feku address no yefre no Ankobea. Ankobea no ye ebra osantehene opokuare. Eko okon wachim no. Oba na awenhene ebrimosa aba besesa adehye a ogya mu Kumasi ene mpreprade ene agudi bibiri de kɔ. Ene ma obo Ankobea konya se efisa abrane kɔ no se akofo kokon a mema kokon a na agya mema ne bi ofie so mo hwɛ mpanyifo ma na agyapade a yemfa kokon no so bi. Nti asantefo nhyehyɛ mu no Ankobea ene saman ene ye nipa ya asantefo kokon a agya mu ofie mo hwɛ akyiri. Nti uyi otumfo baafo Ankobea hene firi hɔ a yewo atipinhene anamena ko hene apagya hene wawase hene akurafu hene kuma hene mpaguo hene esansi bomu hene ahensan hene donkun hene anyinam hene deduako hene anteni akuapon hene anteni akonten hene prabon hene okon awia abobo ano hene ahwehweba hene nkrawo hene testamentia hene apesemaka hene mpomponsuo hene mpomponsuo na yura disai chirikromu hene ayafija chirikromu atwema akosomo hene ene ewo aswame hene no emo an esanfre no swame na ye bro no Kumasi no. Nti swame hene no itimi fre no aswame hene anase aswamefo hene eno an swame hene ye otumfo adware yire hene ye wo akotosu hene ye otumfo krotua hene ye wo sanfo hene sepewusu ansa ye wodi free airport runabout eko bokrob no baby asisi asore no ne Kings and International wo no eho na efre no sepewusu ansa eho hene so ka ho ehwan hene otumfo asene fo hene otumfo asene fo hene ye wo esaso hene ye wo bomfa hene ye wo sumisi hene sumisi ntuano hene ne wo mamensen hene ene esawo sikantuo hene na afi yakọ Manwere feku no ye akonya asante hene boma ne ba se onfa enwe ne papa ho nti ayi no se national security nti behwe ahemfo no nyina betena ase a Manwere hene kwa na ono asante ne betena ase yotimi saba okasa ahemfo ne ho ono na ayi se ohwe akire mu se obi a mopo bi ntia ne papa nti baafo se ehia my brand otoso nine ono na oye medical doctor ono ye fekutiri anase asante hene Manwere hene ono akini ye wo ahemfo ti se some hene asabi hene ayebi akire hene kontonko hene nkawe panyin hene nyina hene omanti hene asampon hene akonfre hene drobonso ayewo kumawu nchen ho no ono so asante hene brempon a osomo Kumasi Traditional ho ha no mrama hene yo koben hene yo achiase hene kwa abra achiase yo abuomu hene yo nkabomu hene yo menhia hene yo sompa hene asankrase hene amuom achiase hene yo bosompra hene ene wo enumunyam som hene ufiri ho a na yaba Nkosuo feku asante Nkosuo hene se dwai otumfo pokuara tosom yenu ebo no afi apema henkunu de otwenum 1985 nti yewo asante Nkosuo hene ona da o ma no yesan wo adumuja hene yewo adubinso kese hene yewo kote hene yewo barekese hene
yɛwɔ Dwatoafoɔ hene, yɛwɔ Kokonso hene, ɛna yɛwɔ Aboafoɔ hene. Wɔn nyinaa ka saa afekuo no ho. Ɛna deɛ etwa toɔ koraa yɛ Akyeame. Akyeame no deɛ ɔda ano no yɛ Otumfoɔ Akyeame hene, Nsuo ase hene. Ɔno na ɛsan yɛ Domankwaa hene. Ɛyɛ Nsuo ase Poku Agyema ɔtɔ so mmienu. Wofiri hɔ a yɛwɔ Gyaakye hene. Gyaakye hene no yɛ ɔhene no a ɔwɔ Gyaakye na ɛbɛn Pramso no a ɛyɛ a na yɛtena kam yɛtaa pa no Gyaakye Pramso no. Nti ɔno nso ka saa afekuo no na amanfoɔ bisa me ho asɛm. Gyaakye hene ɔyɛ Otumfoɔ Akyeame. Ɛno nti na mbɛhwɛ a Gyaakye Pramso secondary school no ne motto no mo nim. Nti Gyaakye hene hɔ na ɔwɔ. Yɛwɔ Balfours Akyeame ɛyɛ Kantankrankyi, ɔno nso ɛka ho. Yɛwɔ ɛyɛ Kyeame Kwaku Wusu ɛne Akyeame bebree a wɔka ho. Nti wei mu no ne Kumasi afekuo no. Seesei no nyame bo a na ɔtwe besim no yɛbɛhyɛ asantefoɔ ahemfo no nyinaa yɛbɛkyerɛkyerɛ mu maako ahwɛ ahemfo no a wɔwɔ asanteman mu no obiara adwuma a ɔdi ɛwɔ ahemfie. Na afei yɛahwɛ modern time no saa bere no mu no yɛka sɛ obi yɛ Kontihene adeɛ adwuma na ɔdi, yɛka sɛ obi yɛ Nifahene adeɛ adwuma na ɔdi, ɛfiri sɛ yɛnkɔ ko a yɛde akodeɛ kɔ. Nti yɛbɛtoa so afiri hɔ nom.